ɔman Ghana efrem Nana Jantuah kroyi mu nsɛm enie nsɛm bebree akɔso wɔ ɔman no mu yɛde ahoɔden hyɛ galamsey no mu hu sɛ aban so gu so a ɔmo fight kama Nemum de ekoso wiase ma memfa kakra mra efiri sɛ wiase mu nyinaa mpanyifo e wo United States of America na UN oman ni nyinaa kuoba tan kɛseɛ omu nyinaa fibia omu hia wo UN na aban mu mpanyifo ne president ahodo mehia no madi nkomo Nhyira FM eno amema update say no Israel any Palestinian ntokwa no ene ho nsɛm bebree na me ka kyerɛ wo sɛ ɔman ni nyinaa se Palestinian for say e was say Israel for gitum so mu yɛ ɔman Israel for nso say yɛmpene so ma wiase nyintum sɛ Palestinian yɛ ɔman enti ntokwa a ɛkɔ na woyɛ kristoni a tie Igum say Israel, ye bompaye Israel nyankopon. Nanso, ebia ye Christian tuti Palestinians o Palestinian for there be. Bethlehem, baby ewu Yesu Kristo no, e Palestine. Nyankopon nye ni bibia akwa. Bethlehem, e Palestine, baby ewu Yesu Kristo. Nti, I'm sure so obeti de make anasi. Nti enye sa Israel for we mu nye Bible Israel for we mu o sama ye basa ya omukunku nipa left and right no nti se won paibo bia abo a no abompa se asundie betimi aba because it is not normal and your man na ekoso no na no so me catch us say United States of America omu department na ye defense no omu de call Department of War the ekoso ne say wiase enye stable wiase se anyem paibo a wanhwe ya nankrofo predict World War 3 no baso na sa World War 3 no the technology na ebe ye adwuma ewiem je obetimi a stop ewiem sa ankrofo no na omude eye adwuma enti cheze bebi wiase kono enye simple sa ma mentwa wiase mfoni ni kakra nkyerɛw na etin nyoma biase why say o ha biase no nya simple sa 2025 no emetwem because 2025 in some doso dodo oh yeah come on Nhyira 104.5 now enra na wasa mechiro we nso mentimi anchiro recently, Yerajo Mahama can courtesy for boys and girls, moral values. The trese ye benyanti tiebi. Na eno no Japan. Jeff, you can go back to those in your manayeno. Japan for because Nanseya na yansu ye ko hosi ebesuya Japan for omusuban meboa. Ye man panyin for no mukwa abrocho mu kasa pa na brofo do mu ya ade yebesua omu ya ade pa na de tie ni se Nhyira FM Japan for a ye se ye pese yesua omu no omu de nhihye bi aba na mede ba be kyerɛw Japan for say efiri sɛ akra no eko suku kopembra obenyini edru mfie bi no yenye no exams nemu ye bekyerɛ no ade bi enye yen exams ya ne amaki sɛ we the first we the second we the third na we the fourth ne ho ahwan no there bi omu ye entete sɛ de be ya akwada no enye exams asɛm eyese akra no enyini no na ode saa ni ye kan say ni developmental stage no time akra no adwini enyini no na akra no esua oman ba paye
akra no esua ekwan a befa so aye Japan ni papa akra no esua ebra Jeff betimi akopage ni so masa reshare akra no esua ekwan a obefa so aye oman bapa the entire nanse me dedicate me show na me ye ne kakran ne se ase aye ya adwensi ye ni ateba ye ni ntiye sabi ye ni ntiyo efisa oman no enra me dedicate show we eka ade ye basic ebeboa nipa eno no anye issue wa hu the trendy eye aboa papo a wakoka galamsey asem nti MPP eno na aye news aboa papo a wakoka asem afa galamsey hu se MPP for omuni sa moral right nso mo be criticize say NDC for galamsey no eno na ye ni abra radio station ye be ka ho asem Nhyira na sabi owusu bempa in what capacity ne ono no say ye be dedicate time precious time near they are discussing national issue no eno na MPP for pese eno hu hia MPP for antron krata say President John Mahama adwuma ni system ni mu enti hwe na ye MPP for antimi antron krata anka say 24-hour economy na wo kan ye no kosen MPP for antimi antron say yewra John Mahama ewom say wa ye nyoma ABCDB nanso nanse bia petro na hyase ekosoro adentia dollar na nanse wo che no dollar na hyase ehuri de na ekoso MPP for antimi antron sa MPP for chron krata koma obi se na me nka no ha se MPP ye ka obi oye galamsey a eni kwan se mo ka bi because nso no mu na mudi kan se no eno no nye opposition na serious opposition o eno no hia no de hia ni se aboa papo asema wo kan ye aye nyina asema wo kan ye nso eye papa se ye ka galamsey a eni kwan se MPP for e ka bi eno na aba be ye issue a ene serious country like Ghana ye discussing and now Crawford no more person more frame efa rent issues any dying issues any adwuma abaya adwuma ne wo no mo ye bodua me wie mpanyifo kro mo freye ebi pensioners so se na ma ye adwuma police ni ma ye adwuma me wie ye no da so ti obi efie me chance me masase danwuram me ntimi nsiye enso masomo man no what happened? And you're training a car said train up the child the way he should go. Chire abofra no kwan a onfa so no nyina wan free ho. And you're training a car sir. Enti ene ye nyini na mi hu sempanyifo bi e ya kromfo e bo oman no both NDC ni MPP a e kire se ye tete om so mo mokron no om nyina. Oman from the Fourth Republic and NDC for ni MPP for ya na di akron no aboy akron no edi a dream enye JJ omampanyin kofo atamils John Mahama na kofo enye mpanyifo we ya no mabedi aso a Ghana ye da so bobesia anan dine mpese be ka no kra kire ye ho Ghana ye bia ye complaining no enye mpanyifo we ya ne omonkrofo NDC ne MPP executives ya adwene ni free hin wono mu kwa ba mu kwa hwiade no enye ne etiti wo mu enti adenti ye nya atwom so to say John Mahama ne executives edisika ye tete ni se wo kwa onkodi onko hwie ska MPP for ye omu ba ya wo mu disika left and right galam so mu tu bi ba bi omu hwie ska left and right no enye ye ya ne etiti wo mu if we say be catch say wunya position a e wo say odi uye hu ye na de be hwa abusuafo enye ye ne ka asem ne kiro mu politicians ni sika na ya no mu je omu je ma hwan enye ya ne agidie e ye ne be ka so mu ya akromfo uye a be catch politicians so ya akromfo na nye ye ya ne etiti omu so omu ko mu nkowia because ye koni antisi ni sa onko so mo man no hwe nyoma ya na meka ho asem
enyuma de bia me be chance a mebo my oman mu nsem ehia o dwene ho anopa awia ne anwumre enye yen ya hwe Japan de omudi ato bra Facebook ne behwe me se oman Ghana ye begye asi wo ebe yi hwe Japan for de omoye o say in Japanese schools exam starts in the 4th grade around age 10. Whilst on the first 3 years, they focus on behavior, manners, and values. The Facebook never said Japan. And say, yeah, Papa John Mahama call ya say, Obesuya Japan for I maybe 2018. Yem Papa Nana Dodanko Kufa do koye say, Obesuya Japan for no. Japan, before so metro exams, no the 10 years. Into from 0 to 9 years, school now who koni nyinano. Ye chere usu papa. Ye chere se memo krono. Ye chere se memo bie, memo nimbro bia de. Ye chere se uyo oman panyin bia na hwe oman ni siye. Ye chere se menkosai, menkoye galamsei. Ye chere se som oman no na som na wo ye nyankopon be kira behavior manners. Ekwanya ofa so ni nipa kasa. Ekwanya ofa so ya wo nioma. Values die ne adua wo mu ababan ne adua mu. Enti ye beka kire o say asase ne enya wo dia asase no ye so hwesofo enti men sa asase no men tu nrangu na no tax trotro driver bi e wo tech junction onum nso wie ya na twom ode to fom na mse hwe oni ntete ene wo teka mu unum nso a na wa twe na bia to fom wo ye krasini wani mbie because in class 4 na yes anyoma no obi jana 9 sabi na wato agunsuo mu wani mbie o uni manes enti won se Japan ni obenyini na osomo man na ye wakono se ko Japan from 0 to 9 years no abofra ni nyini no ye kire no behavior manners and values subai ye kire ye tete. Me papa ka kira me se me mama ni mbre obi ade sa na ode tete me mama nkɔhwie obi ade sa na ode tete me nka no krede bia sa na ode tete me enti me nyini ye no eye sa ntete no ebia nka me nya me papa onom George obo me maame oye nneoma basaba oye kromfo a ebia me so nka me ya sa more enti e kase tete wo mayiye na omu benyi no maba bia dache pana se ye hwe mpanyufo ya MPC eko MPs omo parliament e wo se nkomo dwini ye mo man no omo ko e de no mo discuss MPs in discuss unemployment MPs and discuss on mine no de bia na e broker MPs in discuss ye kwan be fam so ama Ghana ayeye the MPs discuss ye order 92 ni order 95 we yanka brofu ye we timi buwe na fu soldiers ani age ene we di Sam George keka bi kire afenyo markets nso ekeka bi kire Haruna Idrusu and insemhunu we na yen ye waste your time me say Ghana be yi enye ya ni aseye o enye ye nyina ni aseye enti ye ma politicians embe decide say the bia no o meye do mo pe Japan for junu ma me a wutie me Japan for say ye meye what is near mark yes we difference o from 0 to 9 years oko school ha ye kire no ntete ye kire no ekwan obefa so ye oman bapa na onyini pe ubonse no aye stronger enti Japan ni onim se onkowia de obeyire ne ho aye adwuma Japan ni wesi ne time wo social media endidi nkrofo atem ene hwe mrantie omu wo time bebre because wanfa onye na adwin so odi bibi ka no ho ninti no o twen no adidi obi atem te se de ama mabru na ye no politicians atimi ama NDC ni MPP foot soldiers omuni dodo na ani adwuma ye no ne de ne se didi atem ne screenshot ne mempe 50 ne 100 cedis ma saa ne aye o hwe ene social media so senior high school for timi omi ye bold or the camera to na nimu aka kire say hey monhwe mu krunim ye
na yɛba bagye mu senior high school ni a anka obewie no nanka ɔka sɛ mesua adeɛ wei mesua science na science say galamsey enye enti yen senior high school for ye catch President John Mahama say yen ni the future leaders enti mo mu nsɛe asase no there bi yenya de ye ba social media senior high school wakosua de 3 years ni nyina ne say onhye kineto onhwehwe nofo omeka nkyere nkrofo say omu ba no mu ba beje nkrofo kununom omu didi nkrofo atem senior high school baby these are the things that the challenge by yen because otiwa onfa ho maami tie me yewra sami jamfimu ne abas no redeem no na sefo mo manu omo but one say no mo ne decide ma yen nti se ka ni se a wonte ase san yenuanom ne ye wo fase ne ye manu omo bi senior high school a omu pie ba yen sema yetie eye tramo we read ne sabi yenko scam yenko kun obi yenko yesei no yesi yemfa ho society ni nya time there's no conscious effort to change our behavior our manners to add proper values yemfa ho enkra ni nyini yeyi ani yemfa ho ene wo katra akra se onya bibia obedu obey onfa ho de ebekoso enkoso obi aye de opɛ. So what is say Ashanti region yen topic HIV AIDS and so on so obi amfa ho HIV AIDS Ashanti region yen topic ye de ba ye no obi amfa ho uko Eastern region ye topic HIV AIDS Greater Accra yemfa ho omuni ya nete enkrofo ekura de omumbo omu ho ban omumfa ho de omeye bia ye society no baby edu no ba ne esusa no na edin pokrase ubebie wano aka sebi ensem sa enso ene senior high school for mobile phone na ekuto man fa nsua de omudi sua ne se ye ba baji bukuru nim de omu sua ne se oya ye ba be ye oshege de omu sua ne se ba ko bia me hu ye omu tete papers mu wa wie school nti instead say odi book ni be mani nua ba ko ye time ye wie school a ni asesa books ni nyina ni e de ama ye juniors say books ni ntimu nsua no ene nkra ni wie no matete paper ni mu say ya wie na anim de eden sa mo fra nyina be ba university ye ne be tro ma de nkra ni mpa de sua nkra ni ye de omu pe. Who cares? Nobody cares because say Oshe Penny no wo Parliament House na. Parliament House no Oshe nipa no. Aseme be a free member of Parliament no kano nye de e de oman ni be ko nanim de ekwa ni se wo keka sabi enyoma emfa mfa so ma. Who cares? Me say ebusianfo mutie in Japan. Exam starts in 4th grade around age 10. First and year mark where the first where the second. But Japan for say answer na ye be grade you no ye pese ye de o 9 years ni nyina to 10 no 0 to 10 years no e train wa adwini ye na be ye on my bapa. Who cares? Nobody cares. And nti ni age atum say wunya usika ye musa wo bebia wunya sika ni free ye. So France obenya sika nko a wunya sika pain na be ye odefo a ye musa we kwan fa so nya sika no wo man mu. Because who kobusa when you bring nipa no enti ne age atum se nipa 5% pe ene timi to dan 95 for ne de ye bewu akobibi ansi enti ne age atum se ye won krofo bi omu de omu right se omu timi konwura mu okoye galamsey omu timi de excavator eko etuo na ne e ka ho asem no je project etuo ni bi etuo no hwan na toma omu etuo ni hwemrantie ye omugiragina hoi ene macho men for no emrantie I understand a allegation I'm yet to confirm say emu bi cry NDC for ye te ye no say emu bi e visible omu hu ye no omu say ebi ye NDC for understand say before then no na we mu kromu ye video say obi eni ho betimi aye omu bibia hwe tuo wei e den no mu nsaka ye compassion no then because Ghana yentontuo sa into pump action no then and in sakaye into way obetimi akun simple because to me emrantie then edru ha
because ofili say na buy na aba. Now nim the problem na wom no. The tie ne say uye ni say na ye tu galamsey ase no. Na saa nkrofo ni nyina say okay na mo ye galamsey mu tu galamsey ase dia. Ene ye bebo kro no. Enti anytime bia ye fight galamsey no, na kro no nso koso. There's a correlation. Time bia ba won say ni abra ye ka galamsey asem no because unya tu na ape omo say motu ye dia ene ye beba krom akwa kro no ade a make security phone nim dia make. And into the politician bia ba ene yenya wo no munya de omo pe. But sabi yetia hai mintia small scale mining. Me jitum say was here small scale mining. Me jitum say was a Magana for na to gold no. Me nyintum say was a China ni ejina yasase su to gold. Me support small scale mining. Eni kwansi e ban small scale mining. But ye mu be eduru ba bia ye ka say yenya all mining was that na small scale for no edo mu ha gigalamsey ni mu. Intinke ye ja ye kakra ne ye hwehwe nneoma mu kakra. Ke betimi ahu de oye ne papa. Ene de onye ne papa. Because we betimi anya small scale miner bi na wo no ayi krata a kyerɛw. But na oye galamsey. Pump action. Fa ba ko nso to soma me. IGP de na wo display guns no. Na hwɛ nneoma nko amrante ekuta. Pliers. Second sharp objects. Nkofo mobile phones. Etuo ni bi wo ho a uhu ana yema hyew. Nti abrante wonya num wi onom tramo onya keka nyoma bom no wo nwura mu ho a obekun. We don't see it as a war. But when the enti omo yesa. Omo yesa because there are no values. There are no values. Yan kyerɛ ne sɛ asase no enso nyankopɔn abɔde enti mense no. Ho, honestly. Ya jia tum sa say yentimi nya hwe mfa ho biem. Ya jia tum. We say na uni bibia key take out ne say Japan from 0 to 10 years. Omu train omu nkrofo say omu nsua suban pa. Enti also wo de enti a oman bi nkrofo ko manim e chen wo. Oba ne de na wo ma ne sua. E na wo fo ni krenti mi ntia wo moma no. Me ye tia me o. Me papa tia me, me ma me tia me. Ye be tia wo a odaw. And enti na me life no aye say no. Order. Ye ma wo nya de wo pe. Enye bibia na ebejeje so wo ho na o hye medin Nhyira FM ya wo time a me kofi a ma papa be ka tem say boss 7 na mo bia nkohwe TV kusua de enti ene me beda na me hwe TV me ntimi internet TV ho kra 30 minutes meda but eboa me e ma metimi sua bibi hwetuo nko a obebo tu nka first Ghana ni no watenkasa ni nua but then Ghana ni mfa ho why because who say politician within 4 years no why ye say tam when who say politician na sabi no ye accountant no ye teacher ni 4 years pepe accountant ni teacher ni a obey politician no watodan because a dan na who so mercy ene wo hwe o market ya emfa enya adom mami me na down enya adom benko a Nhyira FM erade adom watodan MP with the 4 years erade adom utimi todan enya no kre minister watodan obe minister da be 2 years 3 years utimi todan na juma be na ye the doctor na ye nurse na ye the entrepreneur what odan erade adom
nti awurade adom no na method so for wedi 30 years obekọ retirement craft na sorry si dan ama no awurade adom na presby sofo roman sofo obeyire ne ho a okọ retirement na obenya car ba ko bi V8 no tese aboaboa no ansa ne awoto bi awurade adom ben ko na mpapa bompa ya ono de edan no ontimi ntuto obi nimo oye ne de kakra otin modum koye okotwi car no auto cement saa se de be benya ba bi ada e de adom nko a e de adom but as some make obi ntimase say because there are no values eyomu say yen nyina na wo se yesei wo say yen nyina na wo se ye ma oman ne ye hwa ne basa. But the time is coming. Emre bi ba. Emre ne beba. Ne beba na ebedru baby no. Na aye too late. Eno na make bibi say institutions what Ghana say a drama say institutions no political parties ne different institutions. Until they say samre ya abey bibi ye John Mahama on the appointed ye institution IGP hwan institution bia ministry bia no for soldiers what NDC be defend it. MPP also MPP for defend it. Enti ye ma me justice tokonu MPP for nyina defend no aden tina was MPP for nyina defend it ma me tokonu former CJ he say ye papa CJ Bafo Boni NDC for nyina defend no hey ye defend no ye hu hwe wo ho ye hu enya bi awrade nyanko ye defend MPP ni NDC for defend institutions I wasn't ketimi yiro mu ho ye adwuma no ukwa abrochire na Donald Trump ye nneoma bi kura na institution is so strong as so metimi abechi Donald Trump. President Joe Biden not so as a president na ye investigating ne ba so akwa kobọ kronu bi akoye transactions bi na ne bo yankasa president ko USA White House we are president aye woni o ma bi wo ho awoto go and check the records ye wo wadi ani e wo se wudi se bia e wo se anopa bia no mo ye family of 5 enti e wo se eno a emo mamu a emo ne be no amamo se ubusa se upe eyi bayire body a ubetua White House broni White House ubetua me se extra se atade we ne wo se e tomaw na aka se da bi me se ape coat miensa ubetua USA omu ne wo sika no ubetua Kogugu Michelle Obama or say there are a lot of things that you have to buy people are not aware into utia but Ghana ha busa Mr. John Mahama na tade ye ne tomano ne besi ye ne tomano ne boxer shorts ye ne tomano ne singlet ye ne tomano ne bibia ne socks aduane bia wo pe ye ne to bibia Speaker of Parliament bibia say Speaker of Parliament tu ne to asia and I tell you the amount say Speaker of Parliament o tu ne to asese okoye bibia wo ye mesho say won say president be ye short cutting or bebo from sa or bebo from no say me catch amount aye de bebo from na wo ye mesho bonso on man ya bodam me say o man ya bodam me say sa wo dwene empanyifo no ho the NDC ni MP4 gitum say ye de aso bebo from ni sika ye sen say ye de aso bebo from a na wo say sika na wo say ya bodam ye nim ye enso ye ni beje eno ameti ya Haruna Druso ani age adan ye ma ni sika $30 million $30 million ye mfa moa suku mesate ya UK for ye ni o ma sign debt restructuring 201 million ni asre ye kwaje bosia ko fifa ye na enko amano so Nana areho na o kan se mi nyina na me hwe de o kan se o man bi Japan indeed for omon kwada a eba nana Ghana men kan say disappointment sans enra na metwa na me dream me hwe Dr. Osaje Fokwa me nkroma
n'ani so ade hunu ano wɔ ma o man ni ne wɔ hyɛ ase kura sɛ nke yɛde nwuma sua ɛne yesu kukuru ni mbɛtete Ghana de hyia me nya yabɛ so patriotic yadwen wɔ man no ho anya adwene ɛfɔ man no ho na yɛnya odɔde ama man na yɛhu ni saa na ade a wo kan yi na onim sɛ Albert Bandura social learning theory ne yɛwo kan wa kyerɛkyerɛ mu kakra ɛde kan ho asɛm na wohwɛ the stages ya ɔse nipa ɛde sua suban in fact wohwɛ behavioral theories ni mu a Albert Bandura de na kyerɛ kwan a yɛfa so nipa su ne ne ban wotumi develop na first of all talk about attention sɛ yɛde adwene bɛsi deɛ ɛkɔ so na yɛhwɛ sɛ deɛ esi koro no na sɛ suban bi na obi dan na de yɛde adwene esi so the second one yɛ sɛ saa de na yɛhunu no yɛbɛ rehearse yɛbɛhyɛ ase sɛ yɛadwene mu no ye picture ne de aye adwuma nkakra eno ne da ho no nana social learning theory no na enu achi no ye hya ase se saa de na yehu ye na ye de tru ye adwene mu a ye hya ase se ye no nkakra no ye hya ase se de nipadua ne dan na di nkakra na nana hya bi nana ne say social learning theory one communication theory psychology kra no bibiri ewom. Yeah. Nti tie the way sitie we no reinforce the Japan for ye ni ahwe kwan e befa so nti oi nanu bi ye ka say ye ni enkwada bone ye wonpanyin bone you understand nti social learning theory na akoko ebekire mu tie ni ye na record na ebeboa to aso biem o se say nana de edi kan no enipa sua de wo ade a wo hunu ho okay etimi ne wo hai ne wo yi no mahu enti se mesuo se minsuo ejina se de me mani be de ABC so right etimi se na Jantuah de a wo ye ni ye afei me de ma adwene ba so me pay attention to it se de brofum ye be ka no na de to so bi mu nso no me de mani ahwe de mani asi so no ne wo ye ni nyina me bo modern se me de betu me trim me nkodi afa hu de wo ye na kire sen na Jantuah sha ase o tena ase no wo be ye den obie nano ana se watene ne nsa wo bie tabu bi wa ha na be ye den saa batem ya wa press ye be ye dan medwene ho de wo ye ni nyina me hwɛ sɛ ade no de ne wom me bɔ modern sɛ metwe akomitirim ahwɛ sɛ de wom na medwene ho na me hu sɛ saa de na wa ye no matwe atomitirim awie adwene ho sɛ metumi ɛyɛ de a na ma hyɛ aseɛ na afei me practice eti abra ma rehearse anko di saa de no wo madwene mu me hyɛ aseɛ sɛ me practice saa ade na me de mani see so and pay attention to enti afei wo be say na Jantuah every konso na anim no baabi a omiamia na me so miamia ahwɛ sɛ be yɛ adwuma na Jantuah chia mic na me so me chia ahwɛ sɛ be yɛ adwuma afei na metimi yɛ ba ko mienu miensa na sɛ etimi soma me a na afei manya saa motivation no ahokeka no afei di abri bia na mpɛ sɛ me yɛ saa de no na ebi na ɛda ne ho adi ɛwɔ yɛn society mu ne yɛ setena mu no enkwada ne mpanyini yɛhwɛ nkrofo so ne yɛsua wɔn ne ɔmo yɛ ne ɔmo demonstrate no ɛne yɛhwɛ ne yɛsua ɛnu ntina na sɛ wo ne maame bi ana papa bi te na wo maame pet edidi atem wo maame pentokwasɛm a ɛnyɛ wɔn wasa abɔfra ne benyini no na wo wayɛ model ama no ohɛw wɔhwɛ wayɛ nhwɛsoɔ ama no a ɔde asua saa de no afiri wo ho enti nyɛ sɛ abɔfra ne yɛwo no na edidi atem no yɛde awo no but obefa free de wo ye wo fie ho no ene wo de anyini ya manwofo a ye ne wo mutie na hwan pa na wabedi wo de ye nka ne se wabedi president ya befa mu a ye ni mama nwosem wo mu fie mu in the fourth republic obia papa na se ni busuani ana bibi e wo politics mu dada ebi kura wanya ni ba ebi kro na ado dan kwa kufu ado ne papa be ye bi e wo politics mu John Dramani mama ne papa ono so ba politics mu Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia ne papa e ba politics ye the fourth republic wo mu a ebeba ba no dodo no a papa no no mu ma me no mu wurawura mu a kakra ne abusuafo no bi wurawura mu a ewura politics mu and so ye hu se omo so enyini no the desire towards politics so mu se papa ko mu no e de na ewom omo ahwa hu se no yanso yemfa saa le no enti e kire wo se ade bia a wo ye no eye nhwesode ema nkyirima and now coming to our politics any esu ni eban a ye de tim no ekwan a ye fa so a ye de amanyosem ye didi atem eno na meba so
politics of insult yɛde ahyɛ aseɛ yɛhu obi a fin so wɔyɛ honorable na wasɔ microphone asi n'anim na wahyɛ aseɛ no wɔtwa bɔ obi ɛti wobɛhu sɛ primary school ni no JHS ni no wakɔhu sɛ papa bi a ne tiri ho afu abɔ bew na ɔte wɔ didi atam ɔtoto ayampia na abɔfra no susua ɛne ɛwɔ deɛ ɛyɛ na wahyɛ aseɛ adwene ho na ɔde abɛka ne su ho ɛti ɔbɛkɔ class no sɛ bi ɔmu ne teacher ni ka ɔbɛka bi akyerɛ because wahu sɛ saa atam didie no ɛyɛ ade papa ɔsua firi pani hɔ korɔ no bɔ yɛwia ɛnɛ another one a yɛka ho asɛm a yɛde bɛ correct no ebi na Japan for no ɛyɛ no nana ɛyɛ consistency and our structure a yɛbɛ put in place wohwɛ behaviorism a cognitive behavioral principles wɔ hɔ a adwene no nsakyera yɛ ho hia ade a ɛnyɛ no yɛwura adwene no mu sakyera na mmom yɛde biribi na ɛyɛ nhwɛsoɔ ma nipa no tumi sakyera na adwene firi ho na nhwɛsodeɛ na ɛne deɛ he sɛ wohwɛ saa teɛ ɔyɛ nana wodi wura mu abayama nwɔsɛ mu a yɛwɔ nkurɔfoɔ mu di aban sika ne yɛgya wɔ mu yɛwɔ nhyehyɛeɛ wɔ hɔ yɛwɔ rules saa principle wei ɛde rules any expectations na nam yɛwɔ nhyehyɛeɛ multimedia wɔ deɛ yɛ wontumi bɛtena anyɛ biribi a wopɛ bi akɛkɛ ɛtwa sɛ wofa saa principles no so policies no so na wotumi di wodwuma sɛ yɛde yɛ adwuma ne Jantuah yɛ na yɛde yɛ no a sɛ mmara awe no yɛde di no a te ha ɛbɛyɛ mehu sɛ me so menkɔ repeat saa deɛ no biom but what do we see ɛne na Japan ɛbɛwode wɔ mo nkwalaa no sɛ hunu si yɛwɔ nhyehyɛeɛ wɔ ɔman mu yɛwɔ policies yɛwɔ biribi a wa nti suban pɛɛ sɛ wodan na adi na ɛnie sɛ woyɛ wei a nhwɛsodeɛ ni yɛ obi bi sei but Ghana ha no yɛwɔ mmara 1992 constitution deɛ na ɛsie ayɛsa nansententan no ɛkye nketewa na ɛgya yɛ akɛseɛ ɛti akwadaa no te hɔ a wɔsi wo sɛ meyere me ho ara na mekɔpɛ tumi a mebɔ ɔman no korɔ no anaasɛ medi bɔne koraa no a yɛbɛgyaa me sɛ meyere me ho ara na mede me ho bata political party bi a mekɔyɛ galamsey koraa no na maaban wɔ so a yɛnyɛ me hwee yɛkye me koraa biribiaa nsi sɛ mebɔ mmɔden na mede me ho bata na meyɛ campaign ma politician wei a sɛ mekɔyɛ bɔne koraa ne yɛkye me a yɛbɛgyaa me and you see disregard for our structure no ɛne yɛ policies ɛwɔ ne yɛ mmara yɛ laws no ɛno na de yɛbɛwie baabi a yɛaduru yɛ nkwalaa fii sɛ obetumi ayɛ deɛ ɔpɛ obi antumi nyɛ ne hwee ba ɛhyɛ aseɛ firi aseɛ hɔ and the issue of say yɛde exam of 30 minutes 3 hours and 4 hours ayɛ yɛ focus yɛde justify intelligence no ɛsɛ yɛ one of the areas we need to look at as a country Cobra Cobra ɛnyɛ na yɛ nkeka enyoma embom Nhyira 104.5 Frank Abuaji